Osofo ba ko mo ye all night. Ana sofo. Owie wo se oni asori mpanifo bi meeting na ne rekra ne se. Ne rekra ka meeting no. That's right. Wo kan so be so kofi ntem. Sofo kofi ntem de bia ne yiri di kan ja all night wo kofi ja. Yes. Te na kwala ba ko awe gate man. O mo ye mienu. Ba ko e ka kire ne se. Yes. Se madam ba fie bia wo frɛ Richard. Ene no ko de monim bia o mo ye. Gate man no ka kire sofo no. Says of my many befia whom I tibiana were friend by friend Richard and then they didn't come. No one dear Cosso. That's right. Richard Nunsono, one candy a Cosso. The Bias is gone. I couldn't say Fanny said Uniska. Oh, so for now, only 9 people for about Quay Brofidin about Quay BPD. Never also. Yes. Says of my many who said, what to tell me, sir, Richard, you know, what you could do. My God. Miss Washadia was a bugu. Washekubu and Nanta. Jesus. And that's some kettle. And if you more do, this one in a jeopardy, cotton, and more 2 temper contract and I. Jesus Christ. So for it is so for the only a son penny for your meter, or you want at the near Breno. Send him to my back one. My God. The Yeren so befia. No Shekubuno so. Jesus Christ. The way Nadako catch and so me and Yeni Befian meeting with Jasso. Osne sisini so esisini so otwaso sa so for no kra no minim so be kan na Tuesday no abre ye cancer na metesro no ba no na o fa ni sei o ye tenten kakra am o wevi mi sei baja wevi mi sei yes ono asa na meken ono asa na meken that's right wa ba pombo ko last week na sa asem ti o hu dia wonye just amane so ate oh so for ko ntimi na sese so for kra bi. Look at all this offer. Into a choir, not yet will wrap you. What can refuse? What packing up a time? And I said, no be a gates man. Said no friend, said, you rebel for a friend. Or friend said, return now, into a packet can who gates, sir. No, I have a corner. Would be man who bring moon. Or choir, entrance, nobody will horn. Entrance, go over corridor, sir. Yes, there were top one, sir. I said, you will hold that. Also for a choir. Ni didn't hey when you say it ni reno and I said Richard the tre what page street no kosoro Jesus no one pay to America na ba ko yes stand no amere and what thing massa na sof ma me na gigiri Richard no massa na sof ni gina won sa na wosu oh na msa na wosu na me pesu isu na msa usumbu na usuma me na sofu tina wona sabi obi what me video what me video na sama me hwe sofu arebo say oh sofu ma me na ba ko dross no hye ba ko say wo yi ba ko afri musa ana ne wo yes ta ma me arebo say no way human to say na rate and gina tenten Russia for soldier for yi ni bi wo gina tenten the prophet why na wo pon to sana sofu okay come when you want to put in them to said in your gate. When you said your better gate, sir. Oh, on his own, your coso. Suffer by ya. Your coso when you suffer. I was him. Oh, insanity. Oh, soft mammy more. Of road thrust, no like a balcony. What pigeon to my feet on the street in the coso. Why him at the end? Why I say, Pipia Kruku. Oh, yes, I'm good to suffer. I am Rob's and prophet. As of mammy to me, yes, I do. Master, it's your the bachelor me. Ah, and I'm so way. And function Pabia was as Sisua. Oh, and a man Trimmer will be ours as Sisua. Yes. Call Banabus for. That's right. One more cast also some will be on funny phone tour. That's right. Now, I saw the idea. And yes, I had no fun trouble. Yes. And one, they will be no crowd some. No man can show more this year. Hey, Abraba, what is a prophet? Why are you? So, why are you? Hey, what to take Sama Richard? No, I toss a Sama Richard. No, Nina Crusika. Richard didn't know was such a school. What it get, what it gets, oh. A man don't want now what it gets, Massa. What to me, what you want to job a man of what you say? Jesus. What are you going?
Eyampunam. Eyampunam. Jesus. Ghana. Awari tutu na egu nyinara. Kotikasi enso ka ho. Enokra prophet. Ni kotiketwa. Wo frɛ bi okuhia no. Oti boy na hemu no. Wo ko ware ye no, we die ni sua. Emuan edwoodwo na hem ha no. Ti ko be fa so obi obefa oni beba won so no osa ne boy ne sa hye. Osofo. Divo. Se unya kotikasi na woda ho. Wotie de. Basha prophet. Na eye bro. Yenhwew ye. Yes. Wontonto mama. Yes. Wontonhwe ma. Woni ho adwen papa bia. Na kotikasi na no de fa wa no pa wi na anwumra. Wo so faso ne sense oti aware ase. Faso ne sense oti aware ase. Faso be. Wonta free mu manya wo da nuanya de na nu aduane manini. Na sa aware ne hwe ni be ma ne yakwasampa ni be ma no tikio. Wo dia ne sana obesi usu a sebe wo ba wo ye na se ne sei. Sani ya wo fa mu ani gie no. Sa no basa ko fo ba foforo nso. Master me nua ba, Jimmy no. Stop this nonsense. Onyame hu obi amobo. To set how do one Papua. To duane ma Berma no aduane kotoduane ade kuso no de ma Berma. Wo ba. Jesus Christ God. O san ko be foforo. Shirt na wato amane no. Wo free wa no de kwa baba adan na wo bo sika no. Wo ka sa wi ase no ani. Yo. Abro pambo she nyamduma se no. Na me mpapo ase atete. Ene me mpapo she. My God. Na atade papa kwa me bi she. Ene atade she me. Mode mbodi nyame sompa. Yes. Eni takuni sempo a wo se odi a wodi sie. Wodi sie eboaboa no. Me tu osesia me tutu so me yire ho. Oh yes. Akwanso to bi wono ho. Wajani yire wo tutu so me yire ho. Ono prince on the two amu se kase no. Ono tutu so me yire ho. So far and the pempem say there was no wiase no. Ono tutu so me yire ho. Oh yes. Na mama se na ntwa chacha. Omu nyina tutu so me yire ho. So ati ase me tina me tutu so me yire nim se me tutu so no. Hey ane mama adu say mama enaja. So yes. Se eno ne abrapo no. Na takuni sempo a wonya wudi. What did you say to my Berma? Berma never war when you say no. Do a pen or you are one. Now, so to me, one in your scarcrato. Yes, for see a Berman. Yes, not Shep Berman said in his soon in a bang is here. That's right. One more, you're very good when you be on Moby. Yes, it's a bus and watching on see before I day. But to be on my bones or what you are no one more come up. It is a wouldn't be a nose what would dear one. No, the also business out of bed. Yes, be a 1 year day. And the bus a woman me here when you be a man. Yes, Tiababa. Send you see Santa, the Jessica, Tonta, the outdoor. Now what to be at the mono, now what to be at the mono, near Toby say a boy, near Tom Papa say a boy, I would do my cacao. We are so stupid, Grasiniba. Today, change this attitude. Now, everybody want to win, nobody means and they are watching Jesus. And on your friend say, Mr. Pierce Sodom Casawa. If you saw a palm boy say, Binim say, Ninaye. But so for you may send it by your bonnet or patchawa. Me money so I have bonnet. Oh, yes. A sampan American prophet. And no tin I yet any tea. So when you make for one in Tabaya Patawa and can tell me to the yeti. And Timmy's running shall be you're free and Yanko when you meet Opataco at your bobo. Oh, yes. Yanko. Or the four running shall nation prophet in a running your cassia. Oh, say for the prophet 20 visit here, New Melcriso. And Naquasia or Pataco when you better. Here, Bobby. And to be up so powerful for the boy, you're to be a John was said you will be at the hospital. If you are with him, Maniani or Hobby Cosso, baby, I will get to be a what you're doing the Abashaw. Bra, but you soon could you go see our Patacon Bobby. Now, when you're part for the energy for them, Sanama no more Quantara. Yadia Piarabons and for the Atua Brabosno, and to be Thomas here too. And the end that, what Patanico, Ajayako, Abobono, Brababa for the enemy. Now, when you put for the more Quantare, for soon could you go to animal. Mount Quantana, Quay of your. Hallelujah. Mr. Roma here, Sister Bako 20 or 20 years. Never a branch about 1 minute 20. A branch and a quadria drew, so we couldn't come about quadria do the Abashaw. And Tosi Saniniama. Now, or 4, or back cancer and a prophet Caterano.
kyerɛ ne deɛ ɛkɔ so nyina gata ɛdɛ n'anim baabi a ɔde adɔre hyɛ nyina odiifoɔ kyerɛ no na wukuada asɔre ɔbɔɔ patako a prophet man akwankyerɛ no ɛnɛ deɛ asi na no ɔden deɛ asi na mesi dadeɛ bi twa dadeɛ bi mu wɔnyame wɔ tumi sene tumi biara ɛnti tumirika ɔdwuma ne nkɔ so awade sɛm no ayɛ basaa wopɛ sɛ wotu kwan ɛka da w'anim wobrɛ wɔ ntwɛhwɛ dɛ bɛsi sɛ yɛ ɔkɔyɛ galamsey a ɔkɔde ka kɔtutu ka 350 million na afei ɔba bɛsia da nwuram hallelujah kɔyɛ adwuma da nwuram na de wɔbɛdie ne mba bɛdie kura ni hɔ apolisifoɔ hwɛ no na abere a wɔbɛpie mu ɔpam go kurom na wɔpatako afɔ deɛ sister bɔ ɔmɔde bɔ obi bɔ nyame adwuma prophet man akwankyerɛ anwea kɛkɛ eguo no obi bɛtɔ anwea no ma ne borɔ so ma ne wɔnyɛ sika atwa ne ho aka ɛmɛ ne wɔte fie hallelujah wɔn na bɛdi adanse ka kyɛ natamfo sɛ moayɛ afɛ na wɔn nim sɛ ɔbɔ yɛ ama n'anim agu ase ɛnnɛ onyame apagya ne tiri wɔ natamfo anim wɔrɔfoɔ yadeɛ ne yɛde ato so wɔn nim sɛ ɔbɔ yɛ ama wo nipa asra na wɔn anim agu ase tumi ne kabra sɛdeɛ bɛyɛ onyankopɔn twɛde apɔmɔborɔwofoɔ ne tumi ne anim anyam bɛda adi nti kɔmakɔma tɔ yɛm ne bra ɛno nti nso ne wama ne diifoɔ no tumi the prophet one na wɔnam no so mu wɔkyɛ ne fɔn deɛ yɛ nyankopɔn ma deɛ enti anɔpai bra bɛpie man bɛbɔ ɔpatako afɔdeɛ de bi na ɔnya pa afɔdeɛ na woduru senior prophet anim na ɔde nwɔsra ne ma na ɔmo akwankyerɛ kyerɛ ɔde yɛfa kɔyɛ a ɛyɛ 3 days ɔhaw biara no mi biara sɛbɔ bi ato bɛtwa ɛnyɛ yɛ abɛsɛ sɛbi asɔfoɔ binom gyina tv so yɛ abo ne bi o yɛ kenya nkopɔ tumi ɔde ama ne diifoɔ yi adwuma no kuram wohunu sogyani bɔ obɛdi adanseɛ sogyani bɔ ɔmo kɔ pata ntɔkwa yɛka ho asɛm ne kyerɛ de bia kyɛ ɔno ane ɔko ka kyerɛ ne sɛ ɔne ne nya ntɔkwa ka kyerɛ ne sɛ wɔbɛfia ne ma bɛhyia no ɔhwɛ ho sɛ wɔyɛ bonyini ne wɔnwoyɛ no ɔka kyerɛ ne sɛ wodeɛ woda ne bɛhyia wo watena wade ase mfie du ɛba kora wɔnwoe wɔnyi nsɛ nkora ma ne nsɛe da yɛde awo twa ne mpoa bɛta berɛ a ɔbɛpie mu ɔpam go kurom wɔhwɛ yɛ prophet 1 TV na wɔgye didi anam ɔbɛpie mu ɔpa ɔpatako afɔdeɛ no bi na nation prophet one baa na kwankyerɛ no ɛnɛ wɔnkɔwo a wakɔwo mmarima mmienu ntafoɔ ɛdeɛ baadeɛ no onyame ntumi nyɛ mesi me no mmienu afam ne yɛnim sɛ awie yɛ aba me no mmienu afam na nipa asere yɛnim sɛ yɛwie yɛ aba bra tumirika ɛnɛ kɔsi yi wɔ patako hyɛde fɔ sika 1,000 Ghana 500 Ghana saa kɔsi 1 cedi foɔ so bɛba afɔdeɛ no bi bɔ onyankopɔn adwuma na ne prophet no nhyia na wɔhaw bia da wo so a bɔnsamfoɔ no si awie wɔ wie no onyame nipa no bɛma wakwankyerɛ atuo bɛtwa ama aseɛ nso onyame hyira wo ɛto bɛtwa maseɛ to wokuada ɛyɛ miracle service obi amra yareɛ ne wɔhaw nyina bɛkɔ ɛnome bɛkɔ mu nso bɛkɔ na bɛhu sɛ yes onyankopɔn ɛte ase wokuada wei ɛyɛ the most miracle service obi amra bi na onyame tumi nti ɔgyeɛ ne nhyira mapa ɛbɛyɛ wode afɔreba and ever no wabia no aka sɛ onyame ba yesu wo ne me ɛdiniye wo new Mercury 1.5 FM so awurade nhyira wa wohwɛ yɛn wabate yɛn ka wɔ prophet 1 TV so wohwɛ prophet 1 awurade nhyira wo ɛnkran fa na wokuro bɛ na wɔ so bɔboa ho bra awurade bɛhyira wo wo yareɛ fa wo ma ne yɛfa bra awurade bɛdi nkonim na wabia no aka sɛ onyame wɔ ne wo ɛdiniye awurade nhyira wo ababaawa wo ho te sɛn wo ho yɛ pa very good many ababaawa atwi nkɔmmɔ Tuma yo no ade betu dwa na de akubi ono nkasa ka kire wo te sen me pa cho nyame adom me ho ye wo ye pa cho nyame ye fra wo sen me pa cho me din de Evelyn Eliklim Chadide mana wo fra no no udin na oba na sa wo fra obi me pa cho me din ka bi o me pa cho din ye Evelyn Eliklim Chadide sa me pa cho an Eliklim me pa cho an e ka sa wo fra obi me pa cho de e wa wo din wo me pa cho an ase e kire se onyame ne me wo Elibrim no me pa cho an sa me pa cho an Elibrim me pa cho an asenso awurade asawan se nyankopon asobe ne ko ti wiase ka sa nyinai woti Elibrim ase asen se wo awurade woni yen e wo ho onyame ti ase ya na metrase a onyame hu di ame mfamfrɛ wo mo fa se awurade aye bi ama wo me pa cho an ade na awurade ama ye pentima ko ya sɔre ye mre na so ade na awurade aye ama wo me pa cho de onyame ayama me ne se me ye teacher ni wo kyerɛ ade me pa cho an wo kyerɛ school fo ade me pa cho an wo ye teacher ni me pa cho an ankasa me pa cho an okay to aso me pa cho me punish